not a book of the Lord. Okay. So if it is not the book of the Lord, where from dictionary? Dictionary is from this world. So it is the spirit and the power and the book of this world, which God through the Holy Ghost prophesied by the mouth of Apostle Paul to the epistles, that if any man, any angel come from heaven to give you another gospel, so which means what is going on is another gospel is what they are preaching in the church. Okay. With the misunderstanding, misleading, perishing the whole congregation because dictionary is not a Bible. All right. So that is so. I said I will quote the book of Isaiah. Yo. Or say you can name someone. Name someone so a Bible. Into a banner saying that a name Obi Ebenya Honse or the Bible. He says what the Bible requires. So the or the dictionary moment because that is what is going on there. And then God has already put forth the fiat saying in the life. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Onyamebechere Prayer Camp, Camp David, Code of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Said there no one by phone and on our can. Mpacho debut. Bodo la ya no jino no kan here. Ikeda bi. Mpacho me can you. And which obefo ya yemfo a obi aka ye Traditionally defined. I say is traditionally defined. Ewo amamre ekwansono ye kyerɛ bɛyifoɔ mu a yɛkusungbe no kɛdi wɔn tɔ a yɛbɛ no mmiri Is a person. ɛyɛ obi a Typically a woman. ɛfiri ɔbaa eti mokoni otie eti yo. Who is believed to practice magic. A yɛgye di sɛ oyi nkonyaa ne wɔyɛ aka efi nkonyaa yɛ ne nini wɔyɛ dan magic etu nkonyaa yɛ ni nkonyaa yɛ ni otumi yɛ magic yoni na efi nkonyaa yɛ ni mo maame ne mo nananom a mobɔ wɔn bɛyɛ wɔn yɛ magic nyɛ maame na kanyɛni na nyinaa na ne ne taama ɛyɛ yɛ ametu nkonyaa. And obi ọyẹ magic ọtí sẹ́yìn. Alo mokoni fi ọ̀nkùnyà dé yẹ ọ̀dín. Yóò yí nkùnyà. Wọ́tá bọ́kìtì sí wọ̀. Wàdí ntàmá kata so. Wọ́kìkẹ́ ní nsàmù bẹ́bíye ní sikẹ́niye. Magic nkùnyà. Ọ̀bẹ̀fọ́ náà mú nínú ọ̀nà. Ọ̀yẹ́ magic. Ẹnna ẹ̀nà mi bìsà kyerẹ Ghana. Mo bẹ́ẹ̀ fún ọ no ẹnu ní èmu diẹ wáyé. Ìkùnyà ayé lọ́jí mọ̀kòní kẹ́ program àṣì kàkà ẹ̀ka màmá àná kàkà fún ẹni bí kòmẹ̀fẹ́ mọ̀ ọ̀bẹ́ni ìbá pẹ́lẹ́ nọ ṣìkà àná àná iná ní wọ̀lú ọ̀yẹ̀ Ghana àná àmẹ́fí ọ̀nà kan tí wọ́n ṣe èmi iná ní nìfí ọ̀yẹ̀ Ghana. Sorcery ẹ̀yẹ òbí à ọ̀yẹ́ ẹ̀nsàmànfrẹ́. Èjì sorcery. Èjì mọ̀kòní tọ́ sísà. Otumi fúlẹ̀ òbí àwẹ̀wù. Èjọ́ mọ̀kòní epo. Ẹ̀ma ní kàsá fáwọn òbí mú. Ní ha ìlú ọ̀kẹ́tọ́ mọ̀kòmìnì. Sorcery. Ètì sí òbí mú ní yẹ̀kọ́ sísà. Yẹ̀kọ́ sorcery họ. Ẹnna ìwọ ọ̀nfiri nípa náà wẹ̀wù sámàì. Na ọ̀nkyerẹ́ yìí kúrò nọ. Mọ̀mú fi abẹ́ẹ̀fọ́ no wọ́n wọ́n adwuma no no. Ẹnna
wakati mokoko anyo aya mokomo koni e acha esisa lo acha esusumaka bane eba ye aninyeshia ayeye meni yeto amenyo amefio eneme. Hello. Hi. Furthermore, or witchcraft. Witchcraft. Ɛyɛ akwankyerɛ ne akwanbea yɛde tu honhomfi, yɛde tu honhombɔne, yɛde tu sasa, yɛde tu asɔfoɔ honhom efiri nipa mu. Ɛno ne witchcraft. Akwankyerɛ te sɛ sɛdeɛ obi tumi ka kyerɛ wo sɛ ɔde honhom no afa nnomom a ɛno nti yɛde ɛtwerɛ ama wɔ no ɔde n'akyiriwade bɛka ama honhom no ayɛ dan wei yɛ witchcraft. Witchcraft ɛti mokoni no efa otofo amomɔlo efa amomɔko kɛjɔ. Yɛware wo honhom mu Ɛna ewɔ mi. enti wɔde wo kɔbɔ n'aso akɔyɛ amammerɛ ma na watete wo ne honhom na wareɛ ntam. Ɛyɛ witchcraft practices. Ɛna ewɔ ni kati mboko efi ɛkɔ akaboya ni afa ne ka mɔmɔfɔn ne yɛ omni ahabu ɛna ɛmɛfɛ ti witchcraft ɛ ewɔ kati mboko onyesugbe mɔyila anyo akɔ akanoko ba atamɔyi koni nakanyila etie lɛkɛjɛ nakanyila mi. Kasa nyinaa yɛ hwan enyuma ɔbɛnfuɔ. Yue mɔyi n'ɛfɛ ti na mɔ nitumɔ yi ayɛ kpɛmɔlo ayɛ nitumɔ. Yɛkasa obi yɛ bɛnfu a ne nnwuma ni. Kati akɛ mboko ayɛ enitumɔ yi ni. Enti ɛbiri bɛ na Ghana bɛnfuɔ stati kum nipa wi nipa nam nom nipa mogya. Bẹ̀wọ̀ mẹ́bẹ̀ yìí nọ ní Ghana ayé ya mẹ́gbẹ́gbẹ́ náà mẹ́jẹ̀ẹ́sì náà mẹ́bọ̀ ẹ̀ gbọ̀mọ̀lá nùmù. Tí a sọ ọba pa. The term comprises several meanings. Ɔsis bi yɛ bɛnfuɔ. Ɛwɔ nkyerɛmu bebree. Ìkà ayé pẹ́mọ ẹ̀yẹ mìíràn àmọ̀ ẹ̀ bàbá ooo. Yɛnkɔ. Depending on the context, ranging from historical doctrine to modern religions. Yie. Ɔsi ɔbɛnfuɔ efiri tete ebesi nnɛ ɔda so yɛ adwuma. Nti wokɔ baabi nyame abie m'ani mekɔɔ sunsum wiase bɛnfuɔ tumi na ɛyɛ saa. Ìkà ayé pẹ́mọ kẹjẹ bìrì màkàbà sí mẹ́nẹ̀nẹ̀ kánò ètú ní. Ìwọ̀n kẹ́jì òtè yẹ́kọ̀ níwọ̀n ẹ̀kọ́lẹ̀ mi ńgbà níwọ̀n ẹ̀kọ́lẹ̀ mi ńgbà ẹ̀ ayé ànítúmọ̀ jìnnà nítúwọ̀n. Bosom bi wɔ fie. Wọ́n kò yẹ ó ṣí à. Ɛbɔfo, you are free Amen. in the mighty name of Jesus. Amen. Enti sanka meyɛ bɛnfo a Ìwọ̀n kulẹ̀ méjì ayé ẹ̀jí méjì kulẹ̀. mede n'amanneɛ bɛyɛ akeka akeka Mìkà ìmàlẹ́ náà àáfẹ́ àkẹ́ àkẹ́. na magyina so akyerɛ Kàkà mi dàmọ̀nà mi tàn. sumsum wiase mu no Susumai àjẹ́ nẹ̀. mehunu sɛ Mi nà akẹ́. ɔno na mo Ghana mofrɛ no nyame nipa. Lẹ́tí nọ́níkà náà yẹ tọ́ lẹ́nu wọ̀pọ̀mọ̀. Ɔno ne ɔbɛnfuo. Lẹ́tí ayẹ́. In the name of Jesus. Without shedding of blood, there's no remission of sin. Alright, yɛma obi akwaba ɛmfambra mystery TV so wode mi sɛ yɛba mystery TV di a nneɛma a ɛhinta ɛna yɛ papa Dr. Prophet Abednego ɛyi epie ɛma yɛhu nsɛm a ɛhinta ɛwɔ sunsum ewiase wode mi sɛ ewiase no so deɛ
yɛwɔ physical ɛne yɛwɔ spiritual. Wontumi yɛ physical bɛkɔ amfa spiritual ne ɛnka ho. Na ɛba spiritual works deɛ a nnipa baako pɛ na ewie mmerɛ mu Onyankopɔn eyi no a ɔyɛ nyinaa nso ɛde ma yɛ ɛno ne prophet doctor Abednego. Ɛnɛ yɛn nsa aka no a yɛne no ɛba abɛdi nkɔmmɔ na ɛnɛ nsɛm bebree na ɛkokɔ so ɛwɔ abɛɛfo ntentan kɛseɛ no so ɛne baabi bebree. Na nsɛm no akɔyɛ sɛ nnipa bebree kɔ asɔre a ɔmomfa Bible nkɔ. Akɔyɛ sɛ okurani a ɔrekɔ efuom a wamfa sekan anka ne ho ankɔ. Na ɛna no ne bɛtɔɔ abɛɛfo ntentan kɛseɛ no sɛ maame bi a ɔkɔ asɔre nsɛ sɛ ɔde Bible bɛkɔ no wamfa Bible ankɔ. Ɛna ɔde dictionary nso sɛ nka yɛkɔ school a nka wakɔ school na yɛyi so dictionary ba no sɛ asɔre no so no yɛyi so dictionary wa nti na yɛyi sa ka papa baabi sɛ papa sɛ ɛne Bible no sɛ yɛfi asɔre na yɛde dictionary bɛbɛ replace Bible no anaasɛ ɛnɛ no wokɔ asɔre na yɛbie Bible no a ɛsɛ wokɔ hwehwɛ the meaning of Isaiah ɛwɔ dictionary no mu anaasɛ John wokɔ hwehwɛ the meaning mu nti no sɛ yɛmɛka no ɛna no yɛkɔpia bɛfo ntentan kɛseɛ no so a maame bi a ɔwɔ asɔre de ma deɛ sɔfo no ka sɛ oyɛ bi yɛ Bible no na ɔno deɛ ne dictionary na obie nti ne papa bi di nkɔmmɔ ɛde afa ho sɛ ne yɛde dictionary replace Bible anaasɛ sɛ no yɛde dictionary na bɛka Bible no asɔre no ama yɛ physical and spiritual understanding but ne na mu no kakum yɛgye wɔ kwakuo no mu nti adanse nti no moma yɛnkɔhwɛ video na maame ne te asɔre de ma ɔkenkan dictionary instead of Bible yɛwie a yɛagye nkrato kakra bi aba na yɛato adwumadie no so yɛba sisi a. Alright, yɛnsa ma mu na makɔ aba ɛmfa mbra Mystery TV na wankasa wakotie akɔhwɛ video no wahu de yɛkɔɔ yɛba before that na yɛbɛma yɛ papa akɔ aba no na mɛka wo sɛ dwumadie with Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital na aso yɛase a yɛde ba yɛka Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital wakyɛ wei no ɛyɛ spiritual hospital in kind a sɛdeɛ woyare a wonya malaria wonya typhoid a wokɔ hospital ɛma doctor for show ɛyɛ lab no saa pɛpɛ da ha no so tie ba ha no yɛnhwɛ honam mu yareɛ bibia na asɛ bɛba honam mu na edi kan si ɛwɔ sunsum nti we no yɛ spiritual hospital a oba spiritual doctor wa ha ɔno ne Dr. Prophet Abednego na afei so yɛayɛ spiritual lab a diagnose with spiritual sickness a ɛyɛ na Onyankopɔn afa ne so na ɔde nneɛma ɛsɛ ɔde count no ɔde account ama wabrabɔ no so no etimi akɔe nadi yɛma wo akwaba ɛnɛ so ɛmbra ɛnɛ dwumadie so yo ye de Awurade asempɛfo sɛ nim sɛ bisa bɔkɔ wɔ sɛ mo so na mo nam kwan so mo asɛm no sɛ ndɛ na mo te na awia yi mo pɛ sɛ media fo de sɛ mo nam na sanka media de Bible mo anaasɛ asɔre de bunyama de sanka fa bo nadi no sɛ wakɔ egu promoti a yɛsan ho bɔpɔ a enye yi na say so wabɛyɛ Joseph of our time and say bibia ba ne yɛnni mu ntiase a ɛsɛ yɛde ba ne bebisa mu ntiase na wo kyerɛkyerɛ yɛn na yɛtimi ɛde atiase na asɛm a abɛyi ne nka bi hyɛ mu na yɛne na mabɛfo ntentan kɛse ne so sɛ maame bi na akɔpie mu asɔre dem ne sɛ asɔre dem te dadi yɛde Bible na nka ɛkɔ asɔre dem bɛne maame na wakɔpie dictionary a ɔkenkan wɔ asɔre dem nti yɛsɛ yɛnim sɛ Kristo som no ɛsɛ no asesa ɛsɛ Bible de yɛato nkyɛn ɛna ɛsɛ dictionary ɛkɔ asɔre dem ana. Oh Lord of hosts, Abri, better Radia Sato Safred and Yankupa, our Father, which art in heaven. Hello be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Now, Anabia, Messi, the same means I'm question back once and a more question, Mudiaba. Anabia media for more than rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful, Jesus will save. Anabia, more rescue the perishing. Assembly or and ɛsɛ yɛba na yɛbɛtie spiritual Holy Ghost, Jesus Christ of Nazareth. Now, say if a woman reading a dictionary in the church and the Bible, niamenim and niamate niamehuna midi kwa dance. Say a woman reading a dictionary in the church, you know. I wonder how possible a mose muhu in amoti na moibisa osura sasira obwade adina sutum for. It's not a church. One. For God did not give us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind. In the book of Isaiah 34, 16, 17,
What you say? Or say, search in the book of the Lord. Go so shwe. Na one can who say, who Bible who book no who no so. That get better screen so. What you say? Isaiah 34, 16, 17. What you? Also search in the book of the Lord and read it. Sure. For nothing that has been written, none of the jot will vanish. Everything. So, is it the dictionary? Is it the book of the Lord? No. Okay. Dictionary is not the book of the Lord. Okay. So, if it is not the book of the Lord, where from dictionary? Dictionary is from this world. So, it is the spirit and the power and the book of this world, which God through the Holy Ghost prophesied by the mouth of Apostle Paul to the epistles, that if any man, any angel come from heaven to give you another gospel, so which means what is going on is another gospel is what they are preaching in the church. Okay. With the misunderstanding, misleading, perishing the whole congregation because dictionary is not a Bible. All right. So that is so. I said I will quote the book of Isaiah. Yo. Or say you can name someone. And name someone so a Bible. Into the Ebony saying that a name Obi Ebenya Hose or the Bible. He says what the Bible requires so them. Or the dictionary mona echo. Because that is what is going on there. And God has already put forth the fiat saying, in the last days, Matthew 24. Say, in the last days, there shall arise false Christ, false pastors, false Christ, false teachers, false prophets, false. So if dictionary is what they are using in the Bible, what they are saying, using as a Bible in the church, which means something goes wrong. Now, just say, the prophecy of the scripture, which Jesus Christ prophesied, it has confirmed that many people have come using different book, different doctrine, different spirit, different power, different God to teach the people, leading the people to where they are going. All right. Because and it is said, when the Lord comes, he will hold who? The Satan, the Antichrist, with the false prophets, false teachers, false members. Moko asore ni bi mudi sa to me osofo na chi munina is going to be pain, it's going to hell. Okay. And this dictionary did not teach us the kingdom of heaven. Sure. And dictionary is not what? The word of God. Okay. So why are they preaching dictionary in the congregation? All right. So that is so per your explanation in Chechima or the mind. So you bet me I can say Abia, this is another waiver. Abia or say for no so to divert the attention of Onyankopon asem free Nasoriana. Yes, because one, when he has called to the 12 disciples, he gave them power against unclean spirits. Matthew 10:1. Matthew 10, verse 7. Luke 9:7. Sure. Also, when you go preaching, saying the kingdom of God is at hand. But do the dictionary say preaching, saying the kingdom of God? No. Is the dictionary a power which Jesus gave to the 12 disciples? Do the 12 disciples go and preach the dictionary and explain the dictionary to the people? Because you say, okay, say, what can I say? They explaining about witch. They are talking. The dictionary is talking about the witch, and the witch. Why do dictionary talk about the witch? Is dictionary the creator, or the one who write the dictionary? Is he the creator? And the word witch is from the creator of the universe, the Alpha and Omega, at the beginning. And then he pronounced that word, what? Witch. And he said, thou shalt not suffer a witch to live in the Bible. Okay. Therefore, if this is going to talk and you want the meaning, who said a witch? It is God. Sure. So if you want explanation, who do you have to go to? God. You have to go to this land. A witch, a man or woman that has a familiar spirit, shall surely be put to death. So a witch is who? A one who has familiar spirit. And what is familiar spirit? It's of the devil. Okay. Amen. All right. So if this one is preaching in the church, which means something is going wrong. And then even there is another school of thought. A bit more can say
Bible no ɛnyɛ nsɛm na ɛwɔ Bible no mu a ɛyɛ sɛ yɛtumi de ɛbɔ ɔbrɛ a nti no sɔfo bi kora ka n'asɛm mempɛ sɛ mɛbɔ sɔfo no din deɛ but ɔno ne sɛ wokan a deɛ papa ma ɔno wafa ɛna deɛ ɛnyɛ papa no so na wɔyi ato nkyɛn ɛnna de ɛyɛ nokorɛ sɛ Bible no ɛnyɛ nsɛm a ɛwɔ mu na yɛbɛtumi de abɔ yɛ bra. One will say, without the Holy Ghost, the spirit behind the Bible is the Holy Spirit. Amen. Amen. So without the Holy Spirit, how can you understand a person or a spirit being? Why not to Ogwine Kasa? As it is written, Jesus said, my sheep hears my voice, and I know them, they follow me. Onipa no to Onipa Kasa. Abwa to Onipa Kasa. And if the spirit speaker, who will give you the interpretation? It is the spirit. Sure. And if you have the spirit, before the spirit speak, you understand the spirit. But what I said, and this this scenario, the word of God is an inspiration. 2 Timothy 3:16. For correction, for correction, for teaching, for doctrine, for so. But this is not for teaching. It's not a doctrine. It's not correction. So bringing a dictionary interpretation to me, being a man of God, you are not supposed to use dictionary. That you wish so much like I say, Abia, where's Nibi or Bible ma, maybe church members, no, and should antiasia, and Tibia or can't wear not church members and tias, maybe not dictionary, not be now, be explaining the word now Bible no to. I must say the lowest person who has so to me the understanding. Mo, you know that some people have carnal minded, flesh, sensual. But we are talking about the higher, about principalities and power. We are talking about the creator of the universe. So is the Bible the interpreter or the writer of the dictionary? Is he God? No. Do we have the Holy Spirit? No. So is the interpretation of the dictionary, is it the same of the Bible? There's difference, a vast difference between interpretation of the dictionary and the Bible. And the Bible is meant for the church. That is in it, the Bible. It says, search in the scriptures and see in it you may have life. Would you? People thought there's life in the Bible. Would you? Now baby la kofa Bible no. Now the daddy say Bible twa ho na yes Bible no kwafo. No the Bible no. It's a devil, witchcraft, wizard. It's not Christ. Because Christ have already told me. But that is a Bible some can say now name say we have also there's a right false. False also is something. Okay. Okay. And we have evil spirit. You cannot serve two masters, God and Mammon. Okay. And to me say in Chanwa, when you spirit they will more message trouble. And the spirit they will who also or you know or suffer or busufo cremoni say Bible no in Chanwa ayesano. When them say spirit be a better, which is not Christ. In the Bible, no spirit be in the Bible. The spirit in the world. Okay. Christ in you is the hope of glory. Christ in you is the hope of glory, but Christ is not in the Bible. When the Holy Spirit in the Bible, Jesus said, "Make one mess from Holy Spirit aba." Me bacho ebisi okoswana. Debi. Esi insomana. Debi. Esi a Bible so. Debi. Esi about this one. Esi nipa ite say ewe anai nipa so. Esi onipa so. Esi onipa so. Ente wonkokuru ebenya wa hifa. Benya onipa so. Amen. Amen. Ente na eden nefe me se Bible twa ho na Bible no twa ho a na ye wonkokuru na ye den ho. Okay, so that is it. You bet me I can say Bible, no Bible. To say ordinary book you read it and Mo won say bi no say ebi wo mu tia no wafa ebi wa no ato achi. Won say your Bible mu say Noah ne ne badai. Moses kai say onyame bo so asase no bo Adam. Na wo Moses no. Na wo bo Adam and Eve. What creation, the beginning of creation is the Moses. no. The Moses by 10 and 15 or 40 generation. Now, how do he know and write? Moses here then we not throw Adam. If Satan that winning not through the Septuagint, the 5 books of the Old Testament.
How do Moses know? And it's also a mystery. You when the me say, yeah, you put a spirit in the nature. Moses knew, and no one in the bad eye, but the soul can't want it. Sure. Or yeah, then we. Or then who say, when the people or the boy, soon as you bought Adam. No T dot T, no the boy. It has been inspired by the spirit. So there's a certain spirit inspiring him, telling him, I won't. But most of the open. I encounter a certain person, which is spirit, that spiritual personality, that is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Me, my friend, in the Kasa. Nyamina me ko hwe no oba me nche. And before I become a man of God, that spirit is with me, in me, upon me, teaches me. And if I need something, I want to know the mysteries of God, I won't go to what? There's a dictionary. When I read it and see and did not understand, the one who called me, I have to go to him. Okay, so that is open mete. Then you are trying to say obiso or yesofo. Yes. Na osinyame afre no. Mo. Na o kind Bible na wanti asia. Yes. Man refer to the dictionary. Nevertheless. But onku nyankopon na nyankopon be spend dia. So na me afro. Ndo na me afro a personal na say image illusion. We are not talking about illusion. The King of God is not an illusion. It's personality. So Jesus, I'll build my church. It's personal, not institution, nor banking, nor a poor. No. The same in OTA. Na me work a baby na me tia say hina ho na me buy. Hina na kind wo choro. Enti nia Moses be hu a obetoro en wan e ma ne hu. Nyankopon. Na wo so Nyankopon. Ana me boa. Na me so me so Nyankopon na afre me. Enti nia Moses aka waka che Moses na wa choro no. Na me kai na me tia say hina ho na esa me nko. Esa ko de ofre no. Ana won ti na me tia say. Moses so Nyankopon na afre no. Sa. Ana o choro we. Me so Nyankopon na afre me. Enti nia Moses choro ni me tia say me nko hina ho. Obeko onyankopon no akirikiro no. This is how. So nyame na afre me say me ko Nyankopon. Sa. And also, if you are a man of God and you don't understand anything, don't go to this side. Go to God who call you. If God call you. Okay. So daddy, ebi mo so a ya fa ne say omo nye a Christopher na omo nje onyankopon dia na so omo nje Christianity ndi no. They also say there is no evidence that backs say that example I say Moses the ojo say nyankopon bo so ne asase no o ka say han by ne niema no na Moses kure ni wo ba wo kire say onyankopon be yi kire Moses na ohun sa ni me na be bi so kire say what is the evidence backing up say the Moses story kan no kure because that time kan you boss so na asase ne yen ho no ti then kire say the Moses sika no it was really true or it really happened. And the one this Moses okushi obi na jani da wo yire one this okay. And the no no na nkasa na ya no bi na ka kire. So who say jano the physical. And am say no ye no obi na ka kire na nkasa na oye. Obi na ka kire no. Say onyankopon ne kasa ai. And the what ya no ntie. We hu an ohu ya. Evidence be na wo ya. Ohu na wo. Oti na wo. If I had no baby son evidence. Evidence of what catch us on no kushi. Waka non kai. Then evidence build outside. Someone differently. Obosu na osu ni obosu ni. Obosu no wa. Na o ti so obosu ni kasa non kasa. And do nyo obosu fo unje ndia so hu ye. Enti Mose onu we hu nti na ojidi. Me hu nti na mejidi. Nya meka no nya mehu nya mate na me de hu dade adanse odi bibi hu adanse a oti me hu ana me hu enti obi bisa na se me koka asemi a wo me hu ana me nimu unimi wakasa me no kasa enti me no obi kasa ogidi me hu mate ndo no hu ye obe no be da jedi okay to onjindi a if so hu ye onimu ndi oye right sir onjindi. All right, so daddy but adeba akwa e won say say de ebi mbekọ asori a ye use dictionary yo adeba akwa won say obekọ no so na edom a egu ho no enye edom ketwa
saa ɛdɔm na so no ɛnhu ɔmo hu bibi bɔne biara wɔ deɛ ɛkɔ so ɔmo fi sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛyɛ adepa den ti na saa nkɔfo na mɛka sɛ ɔmo yɛ false prophet anaasɛ ɔmo yɛ false teachers no den na ɛma ɔmo tumi nya ɛdɔm egu ɔmo n'ase a wɔka hwee koraa ɔnte ase na ɛyi na ɔnte ase ɔkɔ mbiko wɔn fi beebi a ɛsɛ na wɔn kɔ mbɛjɔ wɔn fi ansa na wɔkɔ bi a wɔn ate biribi a na wɔn te biribi a amen as wɔn mu beebi a wofi a wɔkɔ yi no ɔsɛ mfiti ase no onyame wɔ hɔ biribi a wɔ hɔ onyame na ɛbɔ onyame amen nti na wɔde akyire kɔ yi ɛna obi nso aba sɛ onyame bi ɛni hɔ amen but the almost onyame hɔ no wɔntuma mprofo hwee ankyerɛ wo ɔno sɛ wɔahu onyankopɔn asɔre ɔtɔdo stairs ni a wɔkɔ nyinaa sɛ wɔn mu sɛ onyame na afrɛ na wɔn so kɔ saa asɔre no nea wɔbɛdi yɛ den nea wɔbɛhyɛ yɛ den woyare ohun ho ano woyɛ biribi a ɛnyɛ yɛ a gyidi bɛn na wɔbɛnya wo so kae wɔn ntoma mprofo hwee ankyerɛ wo bia ɛna obi aba sɛ onyame kora mo kasa kora oni hɔ efisɛ ɔwɔ hɔ a anka akɔ ha no anka ohun nti hwee ni hɔ te hwee ni hɔ deɛ wɔba ha hwee ni hɔ hwee yɛ o wotiri ɔyɛ o na me bɛso mu na wotiri agya yɛ a wobɛdi mɛkyɛ na wodi mɛkyɛ wɔn mpo ɔso onyame hɔ nea nti a me nso me nkɔ asɔre ni asɔre fɔ me yɛ sasa asɔre fɔ me nkɔ ɔso onyame hɔ kɔ no ɔbrɛ ne yere ne ba ne yere ɔbɛɛfo ne obɛdi kura di asɔre na ɛyɛ toba na wɔ ha dan ma no ne pabɔ nyinaa saa ayɛ ne kotoko wo ne bu ɔde ma wo ne bu abia wo soso na onyankopɔn ne hɔ onyame nso a ɔno na ɔbɔ so na asase ade na ho awe. So when you have God, your life should be an evidence and the bema amanfo. Na me o de bra betra me hwese me ma bibi hwe wani so a prove to you bosofo magician kra to me me magician fo bosom ne ade anante me wo papa bi ono tumu kum nipa wotie daddy also wo bosom apa o proof ma me ho ye anajo 12 ye na mamusie ne nsa no no ne nipa nan ena wa hye burokete na nipa nan dompe ehyem wa sign owo ne niama gu nto saunsa na nipa nan ne nipa de na onum na nisu na katakata o sa sema si meku no te sa agro beku no nso pepepe ndo oboso na onye boso o so wo nyame ade na proof antino se when mo free ha akọ ha wo be di echi na wo di echi because denti because the obebi okoye no akohu bibi o wa hu brebe ene na nsa obi oye ju eduma kese me pese me body owu ọba so we enye onyare hwe ye nnum kokokunu why na ponche ya sa no kokokunu na o je no bia hwe me sa nso o maninda asa o maninda keke mama ni nsuo mama na eduro bia na mba fie na me so mai munku ya homa ne wode kon asa oda wa release muja ni mo o ti se ma ogwani susa ba wow ne ho atoda enra papa yi throw life into we next November number also onyame approve okay also onyame approve until Mose says everybody na me kwa wo bisa me ye frɛ wo sɛ wo sɛ wo onyame no around it wo onyame ye frɛ wo sɛ one then na kyerɛ sɛ wo onyame so many Abraham na kopo Isaac na kopo Jacob into onyame kyerɛ Mose ne din sɛ na Mose hia no bɛɛ dɛ ɔbɛfrɛ no na baby a ɔhwɛ no nso ɔbɛɛ dɛ ɔbɛhu amen ɔsɛ sɛ Israel for be sam sɛ wo ne hina no wasoma nnua ɔsɛ dɛ na okuta no okuta poma ɔsɛ ka mfato ɔde to na dan no wɔ saa ɔsɛ so ne dua no so ne na fede Mose nkasa ayɛ yiyire na ɔsɛ fede kase yes ɔyɛ na fede ɔsɛ ha fede ɔsɛ menkwa mentumi nkasa o mɛda kasa ɔsɛ onua no ɔkwan so ba enti meja wa ubehia onua no na onua no kan ya obeka na obeye wa no wo so beye se nya spirit no ne kasa onyame se ye da yo ɔsɛ onyame ohun ya na we enti asofo na wo so onyame no aya wo show sign na wo show sign e bi mtimi show sign na wo ntumi show sign na ho na afro
When is small. Ebi ntumi show etumi. And science baby show no so no. One work we say ni moti aboso mamu atabefo busufu defo. Into obey sign and on yes sign. So say even Moses could do Pharaoh ni ko den puma to na Daniel or Pharaoh so dey so. Enti na tumi ne ya he na wo wi asese. Na tumi na akwa emienu. Akwa emienu. Enti no ebi betuma robi akoda de bi ana emi nso tumi robi. Ebi betuma robi akoda. Enti na wo ni bia obeda hu say we obi odada nipa. Just who be. Amen. So before being no because so prophet Abednego obe makwai. Because church say be yin ni ho. Say na on jindi. Ara me boa. Ebi mu jindi say bibi. Yo e go jindi an ebe wa na yo. Ebe yo. Me so be ni mu no so me ni da ho na me ni da ho. Ma so touch na me so. Ento ba no me ho na me. Ento me jindi na me jindi. Ento me jindi dia be yin fo na oba no me hu de da. E so jindi hu ni ma obe ye wa no ye. Obeyo. Pepe. All right. For Mystery TV, so now Prophet Dr. Abednego na what's in can or church and sim. But you Dr. Prophet Abednego, never shall say ye and someone and some oreku. Now, Obe doing some man, but you may be a free baby, free baby, or Ghana baby, but you may see some main station. Obe doing some main station, and like I say, per taxi, elko oreku. Now, to fat taxi, we will can say we see liberty. We see liberty. A movie see liberty. Our kind pay or and a Dr. Prophet Abednego. Tino Yako, Prophet or now, and Nesem will chat on a bomb at the Amine Jumedi. See, Daddy. Yes, I did you know, AC, but you won't send Bena. A chat to our. Yo, M says, I say, my motivated mocha once a week. We have false teachings. Okay. False doctrines. One, Obakro Kasawa saw them. It is forbidden by the scripture. The woman should keep quiet, silence. Who hear me be a bisauku? And the one, Oba preaching, Oba suffer prophetess because my own prophetess me pray. Now we Kumasi suffer so difficult. Now also prophetess me ma. So also the ma number prophetess. No difference over some comma or the about say dua to the con. Na say dua banning in the corner one fan in San Tobi so on shen come on to make us. Spirit Benny. Mamia or send a man prophetess, no fish money yama go this way. My major honor was Susano or man daddy a magic wand. Yeah, magic sense and anti magic sin yenim wand ebi a daddy also for you should rod we are a magic wand. Okay, we are not in the time of the Moses and the Old Testament. There's difference between now and then. The law came by Moses, but the grace and the truth came by Jesus Christ. Until say no quarry any adomuno yesu na de buy dia na nya Moses de buy no eno daddy shadow sunsuma. So is sunsuma is the shadow ariating? No, it's false. The law came by Moses, but the grace and the truth came by Jesus Christ. And Jesus is greater than Moses. Jesus is wiser than King Solomon. The law came by Moses, and the law is from the earth, not from heaven. Or say, Moses, go into the mountain Sinai, into the Kase, and the mountain opened, and Moses entered to the mountain and see what they have been doing in heaven, but not that Moses go to heaven. Sure. Moses did not go to heaven. And no profit mountain by the name won't be heaven. Because the Spirit of the Lord met him over there. Now the name was shining. But that Spirit of the Lord, only what done in whom Jesus Christ, God was manifested in the flesh. Okay. Seen of angels, approved by God, confirmed by the Holy Ghost. How God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Spirit and with power went about doing good. So when Jesus Christ has called to do the job himself, he gave them power, not a rod, not a sword. Said that Ghana suffer my sword, the sword. No one says Kawakes and all is false and lies. Okay. And all those things are shadows.
shadow no kura nso no ɛyɛ anwade a na ɛyɛ anwade. Moses no the shadow by ya then na Moses use the shadow. Ɔno mpo nkurɔfoɔ ntoma gyina n'anim. How much more the Holy Spirit? Sure. We have been endowed with the power, not ahaban. You are so for the ahaban so for. Ahaban is also mundi diabano na mo fa ahaban nsayare in the Old Testament. And the ahaban or the more back for no the more bia Or the mobile. and the man for will be to make use obia be to make use or so for be to make use. But who can tell so your so for niama ahaban o your truth. Holy Ghost in Yahabai. Okay. The apostles will not be given Ahabai. Why it take 12 apostles? The 12 apostles stand for the 12 tribes of Judah. The 12 gates in the heavens, the king of heaven. And the woman of Mobia, some apostle, prophet, teachers into Obia in Ejuma, to fulfill the scripture. Say, Wabawa Abu Frebi, Akukwebi, Isaiah 9:6. Nidin say, all that Jesus came to do has been written in the book of Torah. Moses akamwa. Now so Moses only answer na Yesu bai, but he talk about Jesus Christ. He talk about the beginning and the ending. But Jesus and Moses is not when they created the heaven and earth. Jesus is Moses is not when Jesus Christ came, Sure. but he talk. Which make then Emma Moses ekas answer. It is the spirit of the Lord. And the spirit in Ankasa na aba. So the Lord is a tutor for the what? For us to expect the real. So Jesus is real. Okay. Jesus is not fake a shadow. Jesus is the real, the truth. He said, I am the way, the truth, and the life. And the Arabs say, Idinara Sitara, show us the way. Show it. So Muhammad did not see the way before he died. Okay. And he cannot resurrect. But Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by me. So why are they preaching using dictionary at this time? Why do they using magic? What they are doing is magic. And Jesus Christ is the what? The image of the living God. So we have the dead God and the living God. Old Testament is dead God. The New Testament is the real. So say, you know, oh na musum susumane na. Na nipa na kasa ba susumane and you be getting na nipa na kasa. And Jesus is the real person. So I don't need susumechi. Amen. Amen. Eti na hwefo aha na edi dwumedi ni si Dr. Prophet Abednego na ate ne nka no. Nti ba twa yema ye ni na ho na ye hu baby a ye bekọ eni baby a ko baby a akọ a answer be free no asan de another problem na esan eri akofie. But Prophet Dr. Abednego de won samom ye oreku. O how be da wo so bia se oto ayento adwuma sema ye basa wo sika sema ye ba aye basa yare ebi da wo so bibi bia wo ye wabrabom na me pa chew enkoyi abra na ebe seeking for spiritual help our Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Yo, me ntwa ano me de we se mo se ye nton ye to ayenton anamebo who say one atro e wo Bible no say be do you cannot buy, you cannot sell, but nobody go and ask. Sure. And I want to say o de ase what they say who to me nton no bia kobisa the memo explanation kakrebi. Okay. What you cannot buy, you cannot sell what? The word of God. Okay. And then Okwasora was in your tight. And what for you? So close to a tight touch. Who you are there, ya. But your tight, you know, it's a horse. Every day, Kessan the kind. Abraham, fast submission, semi of soul fence them mouth. Now, me see what did you for no choir. And you know, oh, yeah, Uba for dinner, and so Onyamiya na say oya nsa na uba for ye na oko supermarket na oko fadi bi na utua ofadi free na utua ka so entino say utua nsa na de ma wato na wa free wato ndi tight ye de mun fan so me we say bi osoro fan sra ma wa and na dey so one fan kwa nya wo hwe unsa be ka na unsanka entino then o de scammer na utia wato na free. Why a day? What is tight? You cut tighter, tight your daddy. Say, yes, tight near Wajuma away, no.
wodi mu 10% eba kɔboa onyankopɔn ama n'adwuma so wo yɛ kwasea wo hu sɛ onipa bo Onyankopɔn wo hu sɛ obi abo Onyankopɔn that is how no ka no hinaka sɛ wodi 10% eba kɔma nyame saa no sɛ eba kɔma nyame tin wo command sɛ onyame na ade command so no wayi na sɔfo ne ne difo wo hɔ sɛ wo nim hwee nkyerɛkyerɛ wrong teachings and wrong doctrines ɛnkyerɛ mutie wo amobrɛ wo wiase you call for a Christian ɔsɛ momfa nsɔ me nhwɛ nti no wokɔ so Onyankopɔn ahwɛ okay ɛnyɛ wo de sika no kɔboa ɔsɔfo okay Onyame yɛ mboa no all right fato tim okay ɔsɛ momfa nsɔ me nhwɛ sɛ membie ma wo ɛnsi odidifoɔ no ho kwan a ɛnti ade na wode kɔ Hebrew 10:35 ɔsɛ monto mu na mowɔ ketewa kɛse no nkyerɛ na boasetɔ hia wo na wowie ne Onyame pɛ no a wo nsa ka abɔhyɛ no dɛn na woyɛ ansa na wo nsa ka nea wohwɛ ɛsɛ o bibi so Onyankopɔn hwɛ nti wode so a wode yɛ dɛn nti wode bie kwan ama wo ankasa wo wode wonim wagyimi kakra tie wɔkyerɛ onyansa wokɔ supermarket a wokɔfa nneɛma a ansa na wɔde nneɛma mɛma wo gye sɛ woyɛ dɛn wotua ka ɛnti Awurade sɛ momfa nsɔ hwɛ wode biribi kɔ anaa wamfa biribi ankɔ wode akɔ ɛnti wama wa ade no sɛ woatɔ anaa ɛyɛ free na watɔ deɛ hena deɛ ɛsɛ watɔ ta bɛyɛ wo dea wabɛtɔ na bɛyɛ wo deɛ deɛ a wo sɛ bosom no next week no wɔnyɛ akontam a wadi a na wondi yɛ wodi wayi so na woyi so wokɔ supermarket na kɔfa nneɛma nam ne adeɛ a wotua ka na wotua ka wotua ka ne yɛ de ma wo na wode kɔfie a wokɔ yusu woakɔyi so next week wasa kɔ supermarket so wɔmfa osika no dabi is it possible it's not possible ɛnti wode kɔboa supermarket no dabi wode kɔma supermarket foɔ no dabi sika na wode kɔ wode ma wo dabi ansa na wode ma wo free wode kyɛn no ma yɛamfa nti wode kwagye biribi nti wode agye ayɛ dade nti wotua ka watɔ nti ɛyɛ exchange watɔ anaa wontɔɔyɛ watɔ kaa yi si wɔyi sɛ wo nipa na atua ka ansa na ɔde ba a agɔde ka ne bɛma no nti wɔtɔ a na ɔntɔɔyɛ nti nea ɔpɛ no ne nsaka nea ɔpɛ no na ɔde kaa ne yɛ dɛ ɛyɛ nti sɛ ɔde kɔtɔ bi a nea ɔyɛ kaa no kaa ne wura na ɔtɔn no ɛmfa no saa ɛnti no momfa eyi ne yɛ dɛ ɔmaa mo asase asɔfo ne de wama wɔn sɛ wɔnkɔyɛ wiase adwuma the Levites pastor prophet and teachers apostle wonni ho kwan sɛ wɔkɔyɛ wiase adwuma na bosom obi tua wo ka kɔso nea wafa wo no ɔwɔ adwuma wo sɛ yɛ adwuma wo yɛ for the perfecting of the saint obi kuru nan ne yɛforo biribi ha na wo sɔfo no wo na wohwɛ sɛ saa asafo ba no ne ho bɛyɛ dɛ ɛbɛtɔ no wobɛdi yie wobɛnya yere wobɛnya kuru biribi a ɔhwɛ biara wo asafo ba no ɔsɔfo no wo adwuma amen ɛnti no wo adwuma no obi na afa wo nti wadidi hina na ɛbɛhwɛ nipa na afa wo adwuma ai na wogya hɔ na so wokɔ adwuma na wo nso nea woyɛ no sɛ mu 10 fa 9 na afei Awurade yi ma adwuma ahoɔden a mede kɔ adwuma no mesrɛ mede yi ba mede sɔ ahwɛ na bue ma me mehia nhyira ne nkyɛ kwatete ahoɔden nyansa nimdeɛ nti saa de no wakɔtɔ ana wontɔ nti womfa nkɔ a wowɔ bia na wonni bi wokɔ no wantua ka a nkurɔfo de kaa kɔ a wobɛnya bia ade na wobɔ Nyame so boɔ sɛ wopɛ nhyira wopɛ yie bi watɔ bi wonni bi wontɔ yɛ a wonni bi yo yɛwɔ offering suma fɔdeɛ woba maka Nyame asɛm akyerɛ wo maka yɛmɔde akyerɛ asɛm a na wobɔ afɔdeɛ a watɔ Nyame kaa na wontɔɛ mɛpɛ sɛ menkyerɛ wo na mohu na fa to yi ase afɔre yɛtɔ ade bi a wokɔtua kansa na wogye bi a wayɛ dɛ ɛnti Abraham bɛnya nhyira no ɔde Onyame ka sɛ fa wo ba bra na menhyira ɛnyɛ saa ɛnti Abraham de ne ba bɛkɔ no ade no Onyame nhyira na nsa na ɔse fa wo ba bra na mmom fa wo ba ne bra nsa na menhyira ɛnti Abraham onya nhyira ne firi ana ɔtɔe ɔde dɛn na ɛtɔe ɔde osetie ne ba na ɔyɛ sɛ ɔgyemifoɔ tie wonka nya wontie Nyame asɛm fa wo ba bra mi na menhyira wa dɛn na ɔde kɔtɔe ɔde ne ba no ɛnti wode ba no ama deɛ a watɔ ana wontɔe nti nhyira ne ɛhena deɛ ɛyɛ Abraham deɛ nti na ɔpɛ no na ɔde yɛ ɔde na ɔno nso ɔpɛ no ɔde ma ne mba nti wantɔ bi a wobɛnya bi nti biribi a woma biribi ansa na wɔde ade no ma wo no wayɛ dɛ
And the for there bo den nim na ye dey. What they thought here? O dey to ade ama hina. I'm a wow. The one dey benya ho faso. One a benya so. Na on kwa sori, on wa for there, on try tight then na obenya. Unya fe. Then na also tell so dem dey that o kwa for na near tight na wo bo faso. Utua bi. Utua dia. Let's say uto bribi. Sir. Na nkrofo ko no want to do mas na want to bia. Unyi bi. The go friend do mas go friend. Ku be di hia na on di hia. Do ohia wo ho na ohia ni. Ska ni wa ska wo ho na ska ni. Enti se no wo wan koto ska wo be na nyi ska. Sa unya bi. Tizo koto. Enti bebira wo nkwa sori. On tua tight. Utua tight ni se wo koto insira. Wo koto. Wo yem di. Wo koto. Wo no nyam. Enti ade bi ayeye wa soro dem bia yeye mai na. Yeye mai ankasa yo. O akasa na wo jere ho na wo de koma ho. There say that one say o kobo afore na. One. Unsusu aso papa na ba wa ankasa. Na obo afore wo he. O ba kobo asore dem. Date na ba kobo asore dem. Say o de kope inshira de ama ho. Enti o de kope inshira ama ho wo hina na kokoma. Say o de kwa koma nyame sofo na owo ho no. O nyame sofo na koma. So de koma asore no. Asore ni ye onyame ni je. O se mo fa so menhwe ye nyina na se ye me. Ye na sofo no kra ka. Wo agimi. Amen. Amen. Tina ye fra mystery TV no. Tina ha no ye mysteries of mysteries. Tina se unni hu ni hu ma ontin ye be ase. Ha because mysteries ni intasem na e boss no. Why you better guys then that leaking. Because say say one tia ase. But so o de ball brown so e be boy. Tina that's ne nyame adoma ye be san hia nyankopon hia. You wait as well. Onua impenifo say pinti asase ena wakwa. Sanso ena impenifo san ka say senka wiase bibi ni wa enkeda anka yentu yapum. Eno nti onua wo bobra na niema enkoyie emfama wa. Bibia ore onsabe sombia no na asai. Wadwuma sam enkoyie. We kire say ahonhom ene sunsum bi asore ede etiawo. Nanso tro kronkron na mayate ase se mempene ma befo entenase. Eno nti ene due yi mekanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital ediamao. Na Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital die. Ye fra o se abefo suro die yinta ebedan edi. Die esie ebeba abonten. Abonsafo no o ma me papa kwa ni oturu beda. O ma me wabusuani, unia bi ni obeda. O ma ho na ma ye oya. O ma bibi aye. Sa de na eba wo so. Enya de papa eye okra no na wogusu tata. For bad people usually pretend to be good. And the ugly people who hide their ugliness by dressing themselves beautifully. I've told you. Sorry. God is still revealing. God is still speaking. Or how be anywhere called Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Sao how no entimi enfree ho. Eno nti onua maintenance tutumika na kopiemo ewo insawam adwagiri oreku liberty. Nafa wo hawo wamanie watete onkonanda wapinisie ekodan Prophet Dr. Abednego Yankopon ebefa ne so ayoyie fra Prophet Dr. Abednego ewasa numbers we so 020-8599-576 020-8599-576 and 0278-977-215 0278-977-215 Afuwe dear, enough is enough. Yako Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Akope faudie.